Onua dɔfoɔ, masan so aba, ɛkɔ a de bi ba, nanso mede bi aba, na mmom ma memma wo akwaaba soronko mfa mbra Emergency Ghana TV. Na ɛnnɛ story no nso, ɛnnɛ deɛ no a mede aba no fa ankane adɔfoɔ bi a na wɔte akɔnnɔakɔnnɔ soɔ, na wɔkɔ ayie, ayie no ase, nsɛm a ɛkɔsii wɔ hɔnom nam so ma wɔn ntam teteeɛ. Na wɔn ntam teteeɛ mfeɛ nsia ni, ɛnnɛ wɔasan nso abɛhyiam wɔ ha sei a, nsɛm a wɔkeka no, wɔde ntɔkwa abɔ ani a ɛnyɛ asɛm ketewa. Abusua, ka me ho na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie nea nti a wɔreko, nea ne kɔfare baeɛ a ɛnam so ma wɔreko. Abusua, ka me ho na yɛnkɔ, na yɛnkɔ nkɔtie nea ɛbaa. Yɛba a, yɛbɛkyerɛ yɛn adwene de afa ho. Yɛnkɔhwɛ video no mbra. Gyaa awareɛ. Mede gyaeɛ. Ok, wo gyaeɛ wo kɔ waree? Mpakyɛw me nwaree. Ɔnwaree, nti wo gyaa awareɛ wo kɔɔ he? Mete kuro no ara mu. Baabi Ampatia hɔ a? Ampatia hɔ a. Ɛhefa na wo teɛ? Me han dan na me te no mu. Ok, nti after 7 years yi akyi yi na wasan wo ba no yadeɛ no nti wode baa hɔ? Nti ɛdan no nti na wo baeɛ? Wogye wo kyɛfa? Sɛnea ɛbɛyɛ a mɛtumi de ahwɛ me ba no because anyɛ saa m'asetena ne akwadaa no asetena nso bɛyɛ den. Okay. Ɛdeɛn na ɛma wo san kɔtena fie? Wokɔeɛ na ɔwɔ yere anaa na ɔni yere sɛdeɛ da wokaeɛ na ne yere wɔ hɔ? Na ne yere wɔ hɔ. Okay. But akwadaa no situation na ɔgyina te sɛ owuo ne nkwa nkwanta. Baabi a na ɔgyina ɛnyɛ sɛ bi a ne ho koraa atɔ no na ani anyan. Ɔno nko ara ntumi nda. Gye sɛ mewɔ ne ho yɛdum light a mesili pɛ. Ɛbɛhu ne ho saa ma me kɔn nyinaa sene kɔpem sɛ adeɛ bɛkye. Ama wɔbɛda. Nkyɛ sɛ ɔntumi nna. Okay, na na abɔfra no yare, wankɔfa akɔdaa no amfa no ankɔ nkyɛn. Me me nkyɛn no, adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ ɔyareɛ no wɔtoo nsa frɛ me sɛ membra Accra no, na akwadaa no yare no, na mekɔ Accra no. Ɛna a me mekɔdii hɔ ne sɛ ebi a sika a me mede bɛ han dan no ne adwuma a meyɛ nyinaa, biribiara, me sika ne me biribiara sɔɔteeɛ. Nti berɛ a yɛbaa Kumasi no, akwadaa no nso baa ne papa hɔ. Nti yɛbɛduu ne papa hɔ eh, December mu ɛkɔ Bronya time no mu no, nti on the second January yi a 2025 yi a, ɛna na mesan ne no akɔ Accra me akɔ Korle Bu asan akɔhwɛ no biom. Wo ma nkɔmmɔ na wa me se deɛ nti na wo ba baatan wo ba yare ɛtwa sɛ wohwɛ no adɛn na wankɔfa akɔdaa no ama wo nkyɛn wɔ baabi a wowɔ? Me me nkyɛn no sɛnea akwadaa no situation teɛ no na ɔntumi ntena me nkyɛn efisɛ fine si so a ɔntumi nhome koraa. Okay, nti baabi a wɔ na fine na fine ni hɔ. Okay. Ɔntumi nhome koraa. That time a me koraa me firi hɔ no koraa na yɛ ni light. Okay. Nti me me bɛduu saa anwummerɛ na na wɔn sɛ wɔn asɔ light saa bɛ so na me time no koraa so awie. Nti me de too n'anim sɛ akwadaa no ɔno nko ara ntumi nda. Ɔno nko ara ɔntumi nda. Okay. Ɛhaa nti gye sɛ me bɛka Da ne no a ho ɔno hyɛ nko no. ntumi nna no ɛne fan a ohia ne na nti. maa me kɔtena hɔ ɛkɔhwɛɛ no ɔno nso meka kyerɛ no ɔte aseɛ. Okay. Yo, eh, abusua nti ɛyɛ Hannah Mensah maame wama yɛate n'ano asɛm. Ne nyinaa ne sɛ wɔsɛ neɛ ɔgye n'agyapadeɛ. Deɛ ɛde ne koraa san ba ɔno koraa deɛ nka ɔkɔ o. Deɛ ɛde ne san baeɛ ne sɛ ne ba no yare. Ka ɔbɛtumi kɔ akɔfa no de no akɔtena ne nkyɛn. Nso akwadaa no fine ni hɔ a wɔntumi nna. Ɔno nso dan a wɔte mu no fine nni mu. Owura Kwame Omare waba biribi nti sɛ woahu n'anim a ma no nha wo firi sɛ ɔse ɔmpɛ sɛ n'anim bɛba. Nti ma memma no akwaaba na memmisa no ɛɛ kwan so. Agya, n'apɔm te sɛn? Oh, pakyɛ bɔkɔɔ, biribiara yɛ. Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Yo. Ɛɛ Maame Hannah Mensah, wo ni no? Me ne no. Wo ne no. Okay. Wo ne ne ware dii bɛyɛ sɛn? Me ne ware dii bɛyɛ getting to 12, 14 years. Okay. Yeah. Okay. Eh, ɔbɔ nkɔmmɔ bi fa m'awareɛ no ho. Na ɔse eh, saa berɛ no a ɔhuu wo no, ɔbɔ wo bɔ wo bɔ wo ara sɛ kakɔhan dan na nka ɔne wo nkɔtena mu da a ɔbaeɛ no. Na wɔkaa ne mma ka nti ne nkyɛn na wotenaeɛ ara de kɔsi sɛ wode kɔɔ Ampɛtea fie no. Ɛmu nsɛm te sɛn? Oh, wɔka saa a, mɛtumi aka sɛ nyɛ nokorɛ. Because me mehu no na me mete de no ase. Saa tam adwuma na ɛde ɛkɔ hɔ. Nti me koraa no memfa no sɛ sɛ mɛtumi aka me first born mewoo no de no ase. Second born ɛna na metu kwan ba kwanto no Agya Kwame me ba, abusua mo nwunu, ɛkɔba no saa ne nhoma no a ɛkura internet no mu no ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Yɛbaa mu kamakama paa na kyerɛ sɛ yɛne mu nyinaa na etu ɛna ɛɛ deɛ ɔde n'adeɛ de benkum na ɛgye mframa no ɛho nhoma no tuma efi mframa mu ɛkakra ɛyɛ internet no ɛɛ social media no so nanso sɛ deɛ yɛ dɛm bɛgya tuato sɛ mo mo mmra na yɛni nkɔmɔ no ma no nyɛ fɛ. Facebook no ɛyɛ Nhyira 104.5, YouTube no yɛ Nhyira TV. Madaroma sɛdeɛ mo ne yɛyɛ no daa no ɛɛ let's cooperate na yɛnyɛ ma no nyɛ kama paa. Ɛda Kwame. Pakyɛ toa nkɔmmɔ no so. Ɛɛ nti me me huu no no, ɛnokorɛ Nyame anim, ɛyɛ adwuma na ɛde me kɔɔ hɔ. Okay. Ɛna saa tɛ mɛmfa no sɛ maso aware nti, madam bi wɔ hɔ ne yɛfrɛ no Madam Gladys. Okay. Ɛna me de kɔtoo n'anim na ɔso ne nua baa bi ɛwɔ Accra nti ɔbɛba. Ɛyɛ akasa kɛse kakra ma me ho. Na. Okay, ɔse ne nua baa bi wɔ Accra nti ɔba a. Na ɔde no bɛkyerɛ me sɛ m'ani gye ne ho a. Okay. Ɛmɛ mehuiɛ no no, nokorɛ Nyame na m'ani gye ne ho. Okay, nti sɛ obi na yii ne to wo nan so. Obi na yii ne to me nan so. Wow. Nti me me kɔɔ fie, me bɛ bɔɔ me wɔfa amaneɛ. Mhm. Ɛna me ne me wɔfa nyinaa kɔɔ fie. Ɛkɔ ɔbaa yi hɔ. Ɔbaa yi abusua hɔ. Okay. Nti yɛkɔɛ no, ne maame ɛma yɛdi adanseɛ sɛ ne papa ɛwɔ akwantuo. Mhm. Tagye sɛ ɔkɔbɔ no amaneɛ. Okay. Ansa na. Wɔde mmuaeɛ abrɛ. Nokorɛ Nyame no, me wɔfa nie, ne maame yɛ maa no sika ma no kɔɔɛ. Ɛɛ sɛ sika a mode maa no yɛ lorry fare. Lorry fare ma no kɔɔɛ. Ɔbaeɛ no, ɔse ne papa se ɔbɛtu kwan nti ɔnsan mmra na ɔmmɛgye mmuaeɛ akyire yi. Yɛsan maa no sika ma no san kɔɔɛ. Na sɛ wobɛyɛ deɛ ne wamii sɛ waa wobɛwaa no. Oh, ɛno deɛ memfa no saa. Okay. Nti tam duruiɛ sɛ me Mebua a, tam duruiɛ sɛ yɛbɛware no. Nokorɛ Nyame no, mede m'abusuafoɔ nyinaa baeɛ. Me, me maame afiri mu. Oh, Me maame kafra. ketewa ni. Wo maame ketewa ni? Me maame ketewa no. Yoo. Ɛna me wɔfa nso ni. Okay. Ɛna me ne m'abusua, me wɔ bebree, na me wɔfa baako na ɔno fa nso wafiri mu, na ɔno wɔ, wɔ hɛde sukuu bi wɔ ha. Okay. So yɛn nyinaa, abusua no nyinaa na yɛkɔɔɛ. Na mokɔyɛɛ ne ho adeɛ wɔ he? Yɛkɔyɛɛ ne ho adeɛ wɔ kuro bi yɛfrɛ no Esanse. Esanse, Bontefu ana? Kɔdeɛ side hɔ. Ah, yoo. Yeah. Okay. Nti, ne kasa no nyɛ mo yɛkɔɛ no, yɛbobɔɔ din. Mhm. Me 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 sɔree, me maame sɔree, me wɔfa no sɔree, obiara bobɔɔ ne din. Mhm. Ɛduru no so yɛn nso no obiara bobɔɔ ne din. Okay. Ɛna ne papa ɔsɛ man sɔree sɛ ne papa no no. Ɛnokorɛ nyame no me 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 nim ne papa. Ɛ wo se obi so sɔree sɛ. Ne papa no no. Okay. Nti sɛnea ne papa no no deɛ, yɛho agya, yɛho ɛna, ɛne yɛho abusua. Nti abusua no mmienu no ahyia. Yɛyɛ mmara asɛdeɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɛsɛ. Amammerɛ kwan so. Amammerɛ kwan so. Fine, me ne no abɛtena bɛɛ 12 years. Okay. Ɛwɔ hɔ na ɔnyaa yie. Ɛna mekɔɔ biara nti ɛno koraa me ne me namfofoɔ na ɛkɔɔɛ. Ɛwɔ ne kurom hɔ a. Ne kurom hɔ a. Ɛbɔ nsan wieɛ no na yɛkra sɛ yɛba no ɛna nkra bɛtɔɔɛ sɛ ɔbaa ne papa se ohiae. Ɛyɛ o Hana papa. Hana papa se ohiae. Oh sɛdeɛ nka asɛm dɛ na ase waba kurom deɛ sɛ wokɔkyea agya wase bɛrima. Nti mimi deɛ na papa no a ɔse ohiaeɛ no mimi nim sɛ yɛwɔ papa nua wɔ hɔ nti sɛ ɔno no ka sɛ ohia deɛ meme deɛ menim sɛ ne papa nua ɛne sɛ ohia nti menim asɛm korɔ mhm. nti papa no mu tuu dwa no a yɛkɔɔ fie no ɛne papa no bisa no sɛ ne mawale abayewa no gyina no mawale no ɛne me sɛ ae mawale na nyɛ ɔno a na bɛgyina mu a wɔbɔɔ din gye awareɛ na nyɛ ɔno a na nyɛ ɔno a ee saa mmom na nyɛ ɔno a na na yɛ hwan a Mepakyɛw, mereba. Yoo. Na ɛnyɛ ɔno a. Enti obisaa sɛ, Maware no? Ɛna mese, Aane, maware no. Woayɛ ne ho adeɛ? Mese, Mayɛ ne ho adeɛ. Ɛmaa hwan? Nti hɔ no mebue m'ano ka kyerɛɛ no sɛ, Agya a yɛde no bɛgyina hɔ, menim sɛ ne papa na meyɛɛ ne ho adeɛ maa no. Ɛna ɔse, Wonim ne papa? Ɛna mese, Deɛ yɛde no bɛkyerɛɛ me sɛ ne papa no no, ɔno na meyɛɛ ne ho adeɛ maa no. Nti hɔ no, obisaa ɔbaa no bi sɛ, Yɛayɛ ne ho adeɛ? Ɔse, Aane. Ɛmaa hwan? Ɔbaa no ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnneɛ gye sɛ wokɔbisa me maame. Ah! Oh, me menka nsɛm ntwa ntorɔ da. Ei, asɛm no ani yɛ nyan. Menka nsɛm ntwa ntorɔ da. Ɔkaa sɛ gye sɛ yɛkɔbisa ne maame. Ɛmaa papa no, nokorɛ Nyame anim, ne bo fui. Ne bo fui paa, ɛkasaeɛ. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ menim sɛ ɔyɛ ɔhene deɛ, ɛne me sɛ o, me deɛ, menim sɛ woyɛ ɔhene, na menim de. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, ne ba no no a na ɔno ara na ɛwoo akwadaa no. Ne sisi mu ba no no. Sisi mu ba no. Mm. Ɔmfaa ne ba maa awareɛ. Nti sɛ me ohu sɛ me ne ne ba no yɛ yi bi ma se ɔbɛkɔ ne nkonnwa so akɔgu nsa. Hey! Menka asɛm ntwa ntorɔ da. Me na mewɔ hɔ. Na deɛ meyɛ ase madamfo a me ne no kɔeɛ no, mm. na madamfo no sɛ sɛ wafiri mu. Oh. Na ɔno ankasa nua mmarima mo wɔ hɔ a na ɔmo nso so wɔ hɔ bi. Eti papa no ka kyerɛ wo sɛ sɛ ohu sɛ wo ne no etu anammɔn bie mu a, ɔbɛkɔ ne nkonnwa so. Ya, ɛna ɔka kyerɛ me. Meba twɛn. Maame Hana, ɛda a ɔbaeɛ mebisa wo saa asɛm yi sɛ, wo ne wo kunu yi akɔ ayie wɔ mo kurom ama biribi saa akɔsi? Wo se daabi. Deɛ bɛrima no reka nie. Ma ɛne ɛne sɛ na mafa afuru. Dabi. Dabi biribiara saa nkɔsi yie. Ah? Menni ne nkɔ ayie o. Ɛna biribiara saa nkɔsi na nti na mepɛ sɛ meka no. Wo papa mfrɛɛ no ɛmfa ntoo n'anim nkaa ɛho adeyɔ asɛm biara nkyerɛɛ no. Sɛ ɛho adeyɔ asɛm. Sɛ wakasa wo te. Ɛna meka akyerɛ no sɛ me papa no wanka ankyerɛ no sɛ sɛ ɔne me nni yɛ biribi a anaasɛ ɔhu me bio ma ɔkɔ ne nkonnwa so akɔgu oh, nsa no. Mente deɛ woka no ase yie nti kyerɛ me yie. Wonte aseɛ sɛ na wo kunu ɛkɛn. Nti maame na meyi ano no. Wɔse ah. ɔbaa wo kurom. Ah. Masɛm bisa ne sɛ mm. wobaa ɛma me bisa wo sɛ bɛrima yi aba wo kurom ayie ama wɔ wo papa ankasa a wɔwoo woɔ no afrɛ no abisa wo ho adeɛ ho asɛm wɔ ne hɔ wo se daabi ɛnɛ wasan asi so na mebisa wo sɛ ɛte sɛn. Ɛno na meka sɛ ɛnyɛ ayie. Okay, na ɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ ayie na yɛkɔɔyɛ. Okay. Na me menyem. Me mhm. menyem foforɔ a mebrɛ. Ɔno akora ho sɛ mebrɛ even menyem koraa na ɔse menyi because me wig ne nso kura ɛha ma me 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 mebrɛ nti no menyi na mese daabi. Menyi ebia ne Nyankopɔn ama menya ɔbaa ka ɔbaa panin yɛ ɔyare ho because na mmarima no yɛ mmiɛnsa ɔbaa no yɛ baako pɛ nti ɛma mekaa sɛ ɔmfa me nkɔ yɛ hɔ kakra na me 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 nhome kakra sɛnea ɛbɛyɛ a me ɛɛ me ho tɔ me kakra a na ma ba. Wahu adeɛ yɛ esi hɔ yi mm. ɛyɛ di adeɛ a wonim yɛn nti ɛde si hɔ. Nti ɛno na ɛnam so maa mi mepɛ sɛ ɛhɔ no kakra na mepɛ sɛ mi yi ɛno na menam so maa mi kɔ pie. Ɛhɔnom no, nti ɔno koraa na ɔba abɛsra me, ɔne n'adamfo nyinaa ba abɛsra me. Okay, nti wo papa frɛɛ no anaa wamfrɛ no? Me papa ne no kasae. Ɛhɛn, na adɛn na wo papa te ase na wo papa wɔ hɔ na wokɔ awadeɛ na wo papa nnim wo bi na ade papa foforɔ bɛdaadaa wo panyin sɛ wo papa no? Me, menyɛ me na mede papa foforɔ ɛbɛdaadaa no. Hwan na ɛyɛ saa? Ɛnyɛ me. Ɔno ɔbɛware no, awareɛ no na meka kyerɛ wo sɛ na me ne ne nyinaa na ɛte. wɔ yɛ fie hɔ kɔpem sɛ me nyinsɛn woeɛ nti sɛ ɔbɛdi ɔmo ɛɛ maase ni maase baako ni sɛ ɔmo bɛdi adanse ɔmo baeɛ na ma wo. Meba asɛm no baabi a mepɛ sɛ yɛde fa no maa no ɛno a ne tiatia no na meka no na ma wo ma wo ba kura me ketekete ansa na mo bɛyɛ ho adeɛ. Nyabotrɛ tie tie asɛm no mebisaa wo ho Yi ano sɛdeɛ ɛbɛyɛ ntiantia mu. Bɛrima, ehu sɛ da wokasa bebree Da, ɛnɛ na ma waba. deɛ meka ne sɛ, ɔno ɔka sɛ me mede obi bɛgyinaa hɔnom a. Hwan na gyee wo ti adeɛ? Na ɛnyɛ nokorɛ. Hwan na ɛyɛ Ɛnyɛ gyee wo me ti na me adeɛ? mede obi bɛgyinaa hɔnom o. Oh. Ɔno ne process no, ɛnɛ na na mepɛ sɛ mebisa no sɛ ne process no, ɔno ɔfaa ne sɛn? Ɛyɛ dɛn na sɛ me papa na ɔntuu kwan nkɔ baabi, me papa Nkran na ɔte. Twɛ yɛ, ɛ, agya. Nti adɛn na ɔno wankɔ nkran hɔ na ɔse ɔde kɔmaa me maame sɛ me maame kɔ nkran hɔ. Mepakyɛ o. Obi bɛtumi asɔre Madam, akɔ mebisa o. Mebisa sɛ o. ɔkɔhwehwɛ wo. Sɛ maba hɔ sɛ mebɛware wo a, wo na wode me bɛkɔ papa hɔ anaasɛ me ara na mɛkɔ akɔhwehwɛ papa? Ɛsɛ me na mede wo kɔ. Mekaa sɛ meɛnkɔ. Wo deɛ ne ne deɛ wopɛ sɛ obisa no. Me mepaa sɛ meɛnkɔ. Na wo de kɔhyɛɛ me me maame. Mede biribiara no sɛ biribiara no sɛbi o, me mentumi nkɔfa me me maame anaasɛ me nua baa ma ne nkɔtɔ wo ho nneɛma ma wo. Nti wo de wo maame na gyina nti wo maame na mede biribi ahyɛ ne nsa wo wo dress wo biribiara nti wo ne wo maame ɛna deceive me sɛ kyɛ sɛ momo no ɛkwan a mofa so no anyɛ kwan nti no meda no mebae meka kyerɛ sɛ awareɛ no ɛfiti mfitiaseɛ nyinaa no ɛnaada aba mu abɛsi saa bere yi mm. so te aseɛ mm. ɛnaada nko a mepakyɛ me bo ɔbɛn wɔka kyerɛ wo sɛ ɛne ne nkɔ ɔpapa hɔ wɔnka nkyerɛ me ɛnyɛ nokorɛ Wanka nkyerɛ me. Woka sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Wode woka sɛ wosoma. Menim wo papa. Wonim me papa. Na sɛ na wonim wonim. Ah, menim wo papa. Me me bɛto wo. Tie me, me firi Accra baeɛ na me woka sɛ Na me me sista bɛyɛ wuiɛ. wo ho adeɛ na wo papa wo me ne wo papa a yɛn a yɛde obi foforɔ bɛgyina. Obi Wo papa foforɔ. bɛgyina. Adeɛ na wonka sɛ ɛnyɛ me papa nti. Na wo so sɛ wo so wonim me papa. Ah, asɛm Wo bɛn so na wonim. Daabi, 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 Madam, daabi, Daabi daabi. tie, Daabi, ɔno daabi, ɔno no Madam, meba, tie meba, mu a meba, meba. ɔno no na ne ɔno na di Madam, ade me me meba, me ho meba, ade yɛ twɛn, twɛn, no me twɛn. me ne ho hwee Eh, o bɛtuma wo na ma- wokɔɔ mu Me- ɛde meba. kɔ mae. Maame Hannah Nyabotrɛ, eh, Wo deɛ wo ɔbaa panyini. Asante amammerɛ mu awadeɛ yɛgye no sɛn? Asante amammerɛ mu deɛ menim ne sɛ, sɛ wo papa nni hɔ a ɛna wo wɔfa gyina mu. Okay. Wo papa nni hɔ deɛ a, wo wɔfa wɔ ho kwan so wɔgye wo tiri nsa. Na deɛ mepɛ sɛ mebisa ne sɛ, ɛdeɛn na na ɛwɔ hɔ pɔtee a nti woamma ne papa amma na ne maame ɛmaa obi bɛgyeeɛ? Ɛhɔ na me mente aseɛ no o. Ɛdeɛn na na ɛwɔ hɔ pɔtee no? Maa deɛ me me ma menka wei sei. Me Sɛ ɔse ɔde biribi ahyɛ me maame nsam sɛ me maame na ɛntotɔ biribiara ɛmfa nyɛ ho ade yɛ no, ɔno ɛne ɔno ne communication. Ɛyɛ ɔne wan communication? Ɔyɛ ɔne me me maame no. Adɛn na ɛyɛ ɔne wo maame communication? Maamam, maamam. Wo na wokɔ w'awadeɛ. Ahaa. Nti adɛn na wamam? Ahaa, nti ahanom ne asɛm no. Ma mpakyɛ mɛtumi akasa. Ma da mpakyɛ ɔde ma me me nwie. Ahanom no ɛne asɛm no. Meba. Kyerɛ sɛ saa time no na mɛka sɛ na mema wo. Enti na ha no ne asɛm no. Na te Enti sɛ me saa mma da Madam, no, me misa maame ha na asɛm kakra. me wo Mama, yɛ na mɛba wo hɔ, meba. me wo yɛ na edu sɛ ɔmo bɛyɛ ho adeɛ no. Me me deɛ me papa wɔ nkran yi o. Nti me maame no ka kyerɛ me sɛ me papa bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Nti na sɛ ɛnyɛ bɛrima yi mfomsoɔ a. Nti me papa bɛba. Tie, ɛnyɛ bɛrima yi mfomsoɔ ne sɛ wamfa ho adeyɔ no ansi ɛyɛ wo papa so. Sɛ me me maame a mekyɛ wɔ hɔ yi, ɛ, obi bɛrima foforɔ bi bɛyɛ me ho adeɛ, na me na wobɛyɛ me ho adeɛ sɛ mmoa yi ara na stylish ofori se Pentecost ɛda magya me yere mɛware akosua na wobɛ ɛne mu deɛ ntumi nsi but momfa nkyɛ me na wobɛyɛ me ho adeɛ a me a meyɛ ɔbaa no me na ɛsɛ mehwɛ hu sɛ me papa bɛte me maame bɛte abusua no nyinaa bɛhu sɛ yii akosua bɛrima bi ayi ne ti o ɔsɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ na yɛde list ne ma wo a Me na me meda abusua no mu, me na ɛsɛ mebɔ amaneɛ. Ma ɛne sɛ, ɛno nti na mebisa no sɛ, hwan nsam na ɔkɔgyee list no firiiɛ a ɔde yɛɛ saa ahoadeyɛ no? Ɛhɔnom no na me mebisa no no. Me ba, agya, hwan na ɛde list no maa wo? Makɔsua aboterɛ. Ɛyɛ ne maame. Ne maame na yɛkɔsii ne so. Ɛna ɔse ɔkɔbɔɔ papa amaneɛ. Nti tam a wo koraa no sɛ wonnim se sɛ ɛyɛ wo papa no a, nka me me mmom na nka mebɛyɛ me ho yɛbɛyɛ ho na na sɛ ɛnyɛ me m'abusuafo a mɛtumi agyina hɔ aka sɛ mempene. Na woahu ɔpapa no ankasa da? Menhu ne da. Wonim ne da? Mennim ne da. Ah, Ame Hana. Akɔso na deɛ ɔyɛɛ ne ho adeɛ maa no ɔyɛ hwan? Mpakyɛ ɔyɛ me wɔfa. Ɔno nso ɔde ne wɔfa na ɛbɛgyinae. Eh, meba, agya, meba. Eh, wo ne mpanyimfoɔ na ɛbaeɛ. Na wɔn wɔ awadeɛ no ase bi. Wo, wo sista wɔ awadeɛ. Wɔn na gye w'akyi. Meba, yɛnkɔ mpanyimfoɔ no aso. Ɔfa mɛba wo hɔ. Eh, mepɛ sɛ mebisa maame yi asɛm kakra fa awadeɛ no na afei maba wo so. Why? Eh, mama, mewɔ kɔ aba. Na apom te sɛ? Biribiara yɛ bɔkɔɔ. Nyankopɔn adom, biribiara bɔkɔɔ. Dada sɛ yɛ akasa den, nti ma mɛtwo mmerɛ mu. Awadeɛ yi ho nsɛnkaeɛ a ɛyɛ akyinnyegyeɛ wɔ ha yi. Barima yi nsɛm kaeɛ, baabi a ɔpɛ sɛ ɔde kɔ wie nyinaa ne sɛ, awadeɛ no deɛ agu dadaada, na mmom deɛ ɛnam so ɛma awadeɛ no gu yɛ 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 mfitiaseɛ no nyinaa gyina ɔpanyini no ɔfrɛ no hyɛɛ no sɛ, sɛ woakɔyɛ me ba ho adeɛ bi ne agya fori deɛ ɔbɛtena ha kan yei, na sɛ mennim wo hwee, na sɛ wosan ne abɔfra no kɔyɛ biribi bi, mɛkɔ me nkonnwa so, ɛna ɛbɔɔ ne hu. Deɛ na monim fa ɔpanyini awadeɛ ho? Mepaakyɛw maame meda ase. Nea ɛteɛ nyinaa ne sɛ me ba nie. Ɛyɛ me sista panin na ɔwoo abɔfra yi na wafiri mu. Nti time a me ba yi bɛbɔ abusua amaneɛ se ɔbɛware no, yɛtuu anamɔn kɔeɛ. Saa tam no yɛama no list dedaw. Nti wɔn nneɛma totɔ deɛ yɛ ɔne ne yere yi ne n'ase baa no yɛ deɛ ɛdi ɛni hɔ bi. Me me nka ho. Sɛdeɛ wo nka ho a wo na ɔbɛware o maa da. Ɔno nso wanka ankyerɛ me o. Ɔno maa tie wamfa biribi anhyɛ me nsa mu o. Ɛna ɔne me me maame no nso. Asɛm anka me bɛbisa deɛ. Me ne me maame nni asɛm but ɔno no ɛna ɛne me maame mmom ɛkɔ kaayɛ. Me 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 no nso daabi. Me no nso no wo no wammɔ me amaneɛ me ni mu bi sɛ Eti Hana sɛ ɛbɛyɛ ɔho adeɛ na wo nim sɛ ɛbɛyɛ ɔho adeɛ anaa? na woyɛ. Hana Meba, asɛm bisa ne sɛ. Munya abotrɛ, munya abotrɛ ma no. Ɛɛ, mepɛ sɛ mete hɔ no ase. Bɛrima bɛyɛ ho adeɛ, me maame babaa ne me. Ɛna wagye agyina mu sɛ list a bɛrima wohia a wode bɛba abɛyɛ wɔ baa no ho adeɛ nie. Ɛna ɛde ama bɛrima no. Wo maame amma woahu list no mu adeɛ, deɛ edi kan. Ɔmaa wohuu list a ɔde maa bɛrima yi? Ɔno bɛrima no koraa me koraa manhu me ne ne mmienu nyinaa yɛn Dabi. Wo ne hwan mmienu me nyinaa? ne bɛrima no sɛ ɔno ɔno na di kɔhyɛ ante nsɛm o me nsɛm na ɛno na si so ɔno de kɔhyɛ ne me maame nsɛm wɔn sɛ ɔsɛ ɔde list bi brɛ no ɔno wafa list amlɛ no. Enti me me mebisa wo sɛ enti Kwame sɔle ya ne Yɛde nneɛma baeɛ sɛ yɛbɛyɛ wo ho adeɛ anaa? Na nneɛma no wo na atotɔ ɛ, maame mpakyɛ o, wadaworo. Ɛnyɛ me ne metɔe, me se mebisa se yɛn ne yɛyɛ abusua a yɛbɛgye wo awareɛ, mebɛgyinaa hɔ sɛ maame. Wobɛgyinaeɛ Enti no. mebisa wo sɛ, Kwame sɔreeɛ a na yɛsesaa nneɛma firii yɛn abusua fie na yɛde baeɛ sɛ ha na yɛbɛware wo? Na wonyɛ aware sɛ yɛbɛware wo? Menyɛ aware sɛ sɛn? Na wonnye ntom se yɛbɛware wo sɛ ɔhene Meyɛ aware, maame? meyɛ aware, but deɛ mebisa wo ne sɛ, wo na atotɔɔ nneɛma anaa wo na wode Na nneɛma obi no kɔware baeɛ? anaasɛ ne totɔ nneɛma ma no? Daabi o, na sɛ ɔno ne ne n'abusua na totɔ nneɛma bɛware ɔbaa, nyɛ ɔbaa no na ɛde nneɛma ma Ɔno no na na wɔde ɔkɔtotɔe. list no ɛbɛma bɛrima ne ne n'abusua. Aha. So bɔ me ba. Maame Hannah, hwɛ m'anim. Woyɛ baa. Barima ahu sɛ asetena a ɔne wo tenae ode afei deɛ abɛduru sɛ ɔbɛyɛ wo ho adeɛ. Wo se ɔbɛsi wo maame so. Yi m'asɛm yi ano mɛnto mfom. Me se list a wo maame de maa Bra Kwame sɛ ɔnhwɛ so ntotɔ nneɛma no, wo maame bɔɔ wo amaneɛ? Daabi. Wamma wo amaneɛ. Enti ɔne barima yi mmienu na wɔkɔtotɔɔ nneɛma no? Ɛndeɛ ɔno barima no na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔde sika ama me maame. Ɛno ano no. Nti wo maame nso anka hwee ankyerɛ wo bɛsi nnɛ? Nti ɔno na ɛkɔtotɔeɛ na ɔde Nti wopɛ ntoma bruu a, wo maame tɔɔ white na ɛbrɛɛ wo. Daabi o, me ntoma menka ho o. Me nneɛma no a moka no wahu. Na sɛ Adeɛ yɛhyehyɛ nneɛma baako wɔ ne sɛ, baage mu. yɛhyehyɛ nneɛma wɔ baage mu. Nti no me no saa nneɛma ho ade yɛ sɛ ebia wei anaasɛ wei. Maa Nyame anim nokorɛ ni. Me me deɛ, ahaa, me me deɛ me mehyɛ dɛm. Mekɔyɛɛ me firi fie koraa ahomakye ɛna mekɔyɛɛ me ti ɛwɔ kono nom nti me me baa fie no na me me bɛhyɛɛ dɛm maa ɔnto sɛ me de menim sɛ awareɛ no yɛ dɛn ɛɛba so nti no saa nneɛma no nyinaa sɛ ɔmo hyiaeɛ deɛ ɔmo ka bia no me ne abusua no hyia deɛ ɔmo ka bia no me me nka ho medaa sɛ ɔmo kɔfaa me yɛ dɛn ɛbaeɛ a mebɛgyinaa hɔ nom nti ɛno ɛno ano Ɛsɛ bɛwale. Nti wo maame ammɔ wo amaneɛ sɛ Wo wɔfa na ɛbɛgyina mu ama wo ama amaneɛ. Daabi. Nti wo deɛ ara ne sɛ wo deɛ wohyɛ dɛm ayeforo no ɔdeɛ yi o wohyɛ dɛm mu ara na ɛbɛyi wo bae sɛ ayeforo dondo na wopie bae. Meyɛ no ano. Saa. Nti list a wo maame de maa papa yi woahunu. Nneɛma a ɔde bae nso wohunu yi. Nneɛma deɛ baage na ɔmode bae no ɛno ne adeɛ a me ne ba me me side. Agya yɛka sɛ yɛtwetwetwetwe ɛfa hɔ no a ɛbɛwa. Wo ne no gya mfeɛ nson ni. Na mepatwe o, ma mebisa no sɛ, sɛ ɔse yɛyɛ biribiara wanhu, na ɔbaa awareɛ no ase no a ne papa nte hɔ no, ɛdeɛn na ɔtumi bisaa ne maame? Pakyɛw bisa no ma me. Ɔbisa asɛm o. Me maame deɛ mammisa me maame hwee. Deɛ me maame kaeɛ, me maame ketewa no mpo na ɛka kyerɛɛ me sɛ, ɔse me maa me papa amba nti ɔde me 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 uncle no egyina nti deɛ menim ano. Ɔdeɛ sɛ ɔmaame na egu awadeɛ anaa? Bɛtumi adwene saa? Hmm, metumi hmm? dwene. Wobɛtumi adwene saa ho? Hmm. Okay. Ɔpanyini toa w'asɛm so. Nti me deɛ me me problem deɛ problem abaeɛ no seesei me na ha na mete no mhm. menim adeɛ pɔtee a ɔde me ba ha. Okay. Seesei wɔse ɛɛ dan a wɔne wo asi no wɔ ampa ampatia no, wo ara wonim pefee sɛ wɔne wo na abrɛ dan no ho. Wɔgyaa awadeɛ kɔeɛ a, na nka ɔno wate ne ho kɔ ne baabi. Nanso ne ba yare ɛna ɛma a wasan aba efie hɔ nom biem. Enti ɔne ɔgye ne dan kyɛfa. Ɔdarema deɛ ɛwɔ hɔ no no. Yoo, meda ase. Deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ, ɔbaa yi a ɔte hɔ yi sɛ ɔbɛdi adanseɛ aka Nyame anim nokorɛ a, Ɛdan a ɔdi ne nyinaa, ɔyɛ aware sɛ asɛm no nyinaa wɔ police station. Ɛdan no ho asɛm no wɔ police station. Ɛdan no asɛm wɔ police station. A nnɛ a mete ha yi, mhm. sɛ biribi si koraa na sɛ bi a akɔyɛ sɛ ɛbɛsan akɔ nya adwuma. Mhm. Me meka kɔ baabi a na ahwɛ a nnipa ni bɛba ho nti. Okay, wo deɛ mfrɛfrɛ no ntoma no mmra. Na meyɛ obi adwuma. Ɛna nipa no Me me adwuma no a meyɛ no, wɔse n'ade ayera ɛna wɔn bɛka sɛ me me na mafa ne sika akɔ akɔsi ɛdan. Okay. Nti workers no nyinaa koraa no, wɔn a wɔyɛɛ saa adeɛ no ɛkɔkyerɛ no baabi adan no wɔ. Ɛsɛ woyɛ obi adwuma. Meyɛ obi adwuma. Ɛna obi akɔte ho akyerɛ w'adwuma wura sɛ sika no a wopae saa ayera no, Kwame Mane na afa. Afa de ayɛ adwuma. Kɔyɛ agyapadeɛ. Sei. Nti wɔn kɔkyerɛ no baabi a ɛdan no biribiara wɔ. Enti. Asɛm a meka yi, yɛ a na meka koraa na san ahyɛ me awerɛhoɔ. 24th December ɛna yɛkyee me toom. 24th Xmas koraa manni bi. Ɛwɔ saa asɛm no ho. Ɛwɔ saa asɛm no ho. Ɛsi yɛ di bɛyɛ sɛ mpakyɛw. Oh, getting to 8 years na na 7 8 years de aba. Ɛboro. Ɛboro koraa ɛkɔ bɛ ɛbɔ. Okay. Nti ɛma yɛkyee me toom. Hmm. Nti na ɔfa eh, sorry me nipa na ɔkyee me tum mu no nso no ɛkɔ baa sɛ ɛyɛ no ɔno nso ɔkɔɔ Accra. Okay. Nti baa sɛ m'abusuafoɔ me maame ne me wɔfa no mu nyinaa ɛbae sɛ wɔn bɛbɛɛli me no sɛ ɛde ne sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi abɛɛli me. Nti yɛka ama no kɔduru Na sika no mu odu anaa? Sika a. no ɛdan na abɛyɛ ɛyi sɛ mafa sika no akɔsi. Me mete aseɛ but sɛdeɛ woka sɛ wɛɛ wɔn mu baa sɛ wɔn. Wɔsɛ ma n'agyapadeɛ. Okay okay. Atɔn de akɔ akɔyɛ saa adeɛ wei. Mm. Nti wa mention sika sɛ ɛyɛ sei anaasɛ. Okay. Nti ɛkɔbaa saa no na kyɛ sɛ sɛ ɛde ne ne bisa sɛ so obetumi agyina hɔ abɛɛli mi a agye sɛ. Ɛdan no nkrataa no, ne nsa ka, na ɔtoto dan no nyinaa. Nti na meka sɛ, na asɛm wei no na motwe me a na mempɛ sɛ meyɛ yi no. Because saa bere yi a mete ha yi, ɛdan no ho asɛm no, mhm. me, obedi adanseɛ, mekɔbuu dan no ani. Ei. Ɛna kɔtena fie hɔ. Meba, ma memmisa, eh, eh, Maame Hana, asɛm a wo kunu kan, wonim ho bi? Wonim sɛ wanya polisi asɛm wɔ n'agyapadeɛ no ho? Mama na, wonim saa asɛm no? Wonim. Okay. Ɛberɛ a ɛsiiɛ no, na wo ne ne wɔ awareɛ ase anaa saa berɛ no ne wagya awareɛ kɔ? Me last but one no, na ma wo ne da mogya mu tɛkyɛɛ. Okay. Afra, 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 afra. Ma maame fa fa wo nsa bɔ w'ase abɛkyi ma me wate. Eh, dabi nyɛ obegya. Oni adɔ na ɛyɛ fa wo nsa fa na bɛti kakra ɛma me. Obegya yɛ ɔhe. Bi sɛ ahu sɛ bɛrima n'asɛm no a wɔreka no, wohwɛ a wɔn nso wakae sɛ esiiɛ no na ɔwɔ hɔ. Eti sesei no, wo dan nkrataa no ɛwɔ yi. Wɔsi ɛde ne ne hɔ. Ɛdan no nkrataa kɛseɛ ɛde ne ne hɔ. Meme kora sesei a mete hɔ no ankasa no. Wɔn nim sɛ mete dan no. Ɛna asɛm no kɔɛ no, abusua eyi asɛm no sɛ wɔn rekɔ fie akɔka. Mhm. Na ne ka mu no, maame a obegyina hɔ sɛ ɛyɛ nipa ne nua ne nua bɛrima a ɔbɛka no, mhm. ɔno na egye asɛm gyina mu. Fofi anto ata. Maame no so. Ɛsɛ asɛm no kunkun hɔ, yɛnhyɛ da nka ma ne nsi yɛ. Yɛn handle adeɛ ne maame. Nti sɛ me me pagya saa asɛm wɔ yi na sɛ ebi a me me nam hɔ no efie no betumi abɔ me ebetumi abɔ me ma na ɔkasa a ɔpene kora ebetumi abɔ no. Maame wote deɛ wo kunu ka no wote? Ma. Dabi me aha twɛn ansa mpɛ sɛ n'ano si wote? Kyɛ sɛ deɛ ɔka no wote? Mete nso manya ho asɛm aka anaasɛ mewɔ asɛm ka. Yo me me ba kasa. Mete. Saa berɛ no, na maka sɛ mawo da mogya mu tɛkyɛɛ. Na ne gyi. Nkɔka biribi a ɛbɛsan ama wo awerɛhoɔ asɔ Ne gyina ne nyinaa no, ɛyɛ me me maame, me papa, ɛna me maame panini, na ɔno yɛ polisini, me papa nso yɛ polisini. Wɔn mmiɛnsa ne nkurɔfoɔ a wɔgyina ne Mister Ofoli kasaeɛ. Mmɔ ne din. Mmɔ ne din. Wɔgyina ne ne kasaeɛ maa akoma baa fam. Ha polisifoɔ no koraa egyaa me kuo no mm. ɛmaa ne bɛɛ fie 3 days na baatan na aduane ketekete sɛ kura oh, ka ama no. Kafra. Mesu saa kɔpem sɛ yɛde ne baeɛ. Okay, meba o. Eh, sesei no, ɔpanyini, sesei woka ama no asi so sɛn? Baabi a wɔde n'asɛm no siiɛ ne sɛ wɔbɛgye ne kyɛfa. Baabi a wode nkɔmmɔ no firi ba no, woreka abɛsi he? Na yɛnhunu deɛ yɛbɛyɛ afa asɛm no ho. Mereka abɛsi ne nyinaa ne sɛ, ɛdan no a wɔso wɔgye ne kyɛfa, ɛdan no koraa me nsa koraa nnya nkae. Ɛwɔ manso mu. Ɛwɔ manso mu. Seesei manso yi a, nnipa yi a ɔne me twe manso yi, sɛ ɔt, seesei a mete ha yi, sɛ ɔte se akɔyɛ sɛ ekudadaa a. wakɔ poli. Mhm, bɛsan abrɛ mogya no. Ɛbɛsan abrɛ. Eti deɛ me meka, mempɛ sɛ saa dan no ho asɛm koraa deɛ. Nka mebɛka no seesei. Mebie m'ano akasa asɛm. Ɛsɛ wo din na ɛda so, sɛ nyɛ ne din na ɛda so. Ɛna asɛm no nso wɔagye mu dedaada. Saa. Wosɛ papa no agya asɛm. Wɔagye mu. Wosɛ papa no agya asɛm mu. Ɛnka so wɔagye mu. Wɔagye na sɛ fie ɔyɛ tena wate. Na maame nka asɛm baako. Tie. Me ba. Asɛm no sii akyi no. Bɛrima yi pɛɛ sɛ nka ɔtɔn fie no. Wɔtɔn. Te te asɛm no asɛ te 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 te. Ma da bia ɔso ɛ n'ano ne maame koraa baako bae no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛma no atɔn fie no ɛna me sɛ ɔma no. Ɛwɔ w'asɛm a woka kyerɛ w'ase. Manka hwee ankyerɛ no na ɔde wadi kan de nkala asoma me abɛka akyerɛ me sɛ yɛntɔn fie no. Nti me no mebaa mebaa hɔnom no nka maama hɔ sɛ nka ebi a mebɛpere biribi o. Ba meba hɔ sɛ meba abɛhyɛ nka akwadaa no. But ɛkwan a mo de me yɛ dɛn ɛfa so no ɛkyerɛ sɛ me me mfiri fie hɔnom nkɔ na me ngya akwadaa no nyɛ dɛn ɛnto hɔ. Akwadaa no nso ɔno nko ntumi ntena. Me hwan na ɛsi firi fie hɔ kɔ? Bɛrima no. Fine. Na na sɛ wokɔɔ yɛ yi meba wo mentwa w'ano yɛyɛ mmaa mede me nan hyɛ wo mpaboa mete wo yaw no paa na mmom baabi a meka kakra ɛne sɛ sɛdeɛ wɔɔka yi Nyɛ sɛ wɔbɛka no hatraa saa yɛnni akyire. One, deɛ ɔkaeɛ a producer bɛtwerɛ ato hɔ ne sɛ ɔse ɛdan no nkrataa no ɛni ne nsam. Akɔdi apolisifoɔ hɔ apolisifoɔ hɔ mfie bebree ni. Yɛ a sɛ kɔba sɛ ebi a wɔn te mpo sɛ wɔrekyɛ a, ɛbɛsan akɔfa asɛm foforɔ aba. Yɛbɛdi akyire ahwɛ sɛ ampa ɛdan no nkrataa no wɔ apolisifoɔ hɔ sɛdeɛ wɔreka no no anaa. Deɛ ɛtɔ so mmienu, w'ankasa W'asomdwie a ɛbɛboa woɔ. Barima a wo ne no aware pɛn, woakɔto sɛ wɔwɔ yere wɔ hɔ, na daa w'ani hu ɔne ne yere no, ɛyi, waa wohu sɛ adeɛ yi na ɛkɔ yi nso wonnya bi nni nom ne adeɛ ne ɛbɛsan ayɛ kora, abɛsan ahaw. Maa no deɛ ha baabi a me me ba no gyinabea gyina no, W'adwene ni hɔ. biribi a mɛ mɛhwere wɔ wiase biara nyɛ m'asɛm sɛ akwadaa na mɛhwere no. Kyɛ, madam. Deɛ ɔgyina no. Ɛnyɛ. Mentumi mfa hwee ntoto ho sɛ mɛhwere me mɛtu saa me nso na nato aguo. Akwadaa no Mentumi. ɛho yea wɔ mu a, nka womfa kwa womfa ɛdan mmɛsi ha. Ah, na sɛ sesei no. Akwadaa no. Hwɛ asɛm a wowo liver ka no. cancer o. Hwɛ asɛm a wahu Akwadaa wahu sesei asɛm a wowo tɛn ne university a university a ɔwɔ level 400. Hwɛ asɛm a wotɛn ne aka. Wobɛwie yare aka no. Korle-Bu declare no ama makɔfa no aba. Ɛka no makɔgye besia. Besi nnɛ mentua besia no wie. Ɛ sesei no ho ɛ me ba. Wode wode asasesɛm ɛsan ɛdansɛm ɛsan bɛka ho na te sɛ akwadaa no na yɛhwɛ. Deɛ deɛ me ne wo ka no sɛ yɛka asɛm no anka bɔkɔɔ. Anka bɔkɔɔ deɛ da bia deɛ wogyina ara ne sɛ. Deɛ bɛma no bisa wo no sɛ sɛsei waka wasan adane asɛm no sɛ ɔba no gyina berɛ nti deɛ wobɛhwere bi tie w'asɛm a wokaeɛ na meka. Sɛ woka for awareɛ no wɔne ɔbaa no awareɛ no sɛ bi a m'ani hu no ne sɛnea ɛteɛ no ɛna meka kyerɛ sɛ ɛno no focus no no nyɛ Nti na me wo ba m'asɛm. no deɛ no wɔ hɔ na wobɛpere dan kyɛ? Aane because of sɛ baabi a mɛyɛ dɛn mɛtena atumi ahwɛ akwadaa no ntia. Te sɛ deɛ barima no aka ni, sɛ ɛdan no ne kyɛ no deɛ, for now baabi a nkrataa no wɔ no nti, ɔntumi nka ho asɛm sesei. Yɛ nso yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛdi akyire akɔhwɛ sɛ ampa nkrataa no wɔ aban mu, ɛwɔ ɛwɔ apolisifoɔ hɔ anaa. Agya, deɛ waka no, yɛ ha. Yɛntumi nyeyere wo pii sɛ bi a kyenkyene a wosɛ wo polisifoɔ deɛ kyenkyene a monkyɛ daabi nyɛ adwuma no no na mmom ɔbaa yi sɛ ɔde n'asɛm abɛdan yɛ yɛntumi nso nhwɛ sɛ deɛ waka nti yɛhwɛ no saa ama no akɔ ɔbaa yi waka nyinaa wɔse ne nsurum baatan ne ba no yadeɛ no sɛ wose ɔmpene ma no ntena fie hɔ a deɛ na wobɛtumi ayɛ de aboa no na ɔne akɔdaa no nso so ɛho atumi atɔ wɔn na wo nso wo ho atɔ wo. Ɛwɔ no hɔ. Maame Janet, dɛn na ɔnyɛ ma wo? Me deɛ deɛ m'asɛm a mede baeɛ no ɛno ara ne sɛ me me fa sɛ dɛbi a me so menya asomdwe de ahwɛ mma because akwadaa koraa bɛ fie hɔnom a wo yere a wo yere sɛ wabo no na wabo no na ne ho nyinaa apaapae na wo ne wo nan foforɔ atu abolo no na ne ho nyinaa sɛ ɛkɔ court apaapae. te. Sɛ ɛkɔ court mpo na aban kyɛ agyapadeɛ mu na barima ware ne ne n'ayi na sɛ ɔbaa nso so bi a ɔbaa no nko ara koraa na ɛte a na ɔno nso ware a, ɛyɛ afotuo, ɛnyɛ mmara deɛ, nanso kɔɔto tu fo sɛ ɛsiane sɛ ɛyaw bɛtumi aba mo mu mmienu mu nti, kɔɔto tu baako fo sɛ baako ntɔn ne deɛ anaa fa ma ahan no firi hɔ kɔ. Wote deɛ meka yi ase? Ɛhɛ, ɛno yɛ suggestion anaa ne advice a kɔɔto de ma sɛ mo mmienu mo gyae na mokyɛ agyapadeɛ no mpo a, sɛ mo mmienu bɛtena fie hɔ na wei bɛhu ne ɔbaa foforɔ akɔfa n'anim, wei bɛhu ne kunu anim, ɛbɛkɔ akɔfa awudie aba. Enti sɛ moto wɔ koraa kyɛm sɛ sɛn a, yɛtu fo sɛ ɛbɛyɛ yie a nka baako ntɔn ne deɛ na wɔmfa nkɔpɛ. Sɛ sɛ yɛnya nnuru hɔ. But sɛ bɛyɛ biara ne deɛ woka yi, korasɛm ne ntɔkwasɛm ne adeɛ, wo ba no koraa nso hia asomdwoe. Papa yi, wosusu sɛ deɛn na wɔnyɛ mma wo for the mean time na nya asomdwoe fa pra koraa ne nkwa na akyire nkrataa no ba a, yɛn ara yɛahwɛ na yɛaka ho asɛm ama no afiri hɔ. Ɛwɔ ne hɔ because saa asɛm no deɛ yɛakɔka wɔ Ampati ahemfie ma ɔhene no deɛ ɔmo hyɛɛ no sɛ nka ɔnyɛ no ɔse ɔno ɔni hwee a ɔyɛ ama me nti ɛsei deɛ ɔno anyi ne ho ano nti na maa asɛm no maa metumi de baa ha sei no. Okay agya madi kan bisa wo sɛ ɛwɔ ne hɔ ɔno nso sɛ ɛwɔ hɔ mekyerɛ m'adwene kakra de ama mo mmienu mewie a mɛma big mama ne ɛɛ eh, frɛ no sɛ evangelist so abam kakra na nka me deɛ mekyerɛ ne sɛ Te sɛ woaware, wo ne ɔbaa yi agya awadeɛ dadaada. Deɛ wɔreka nyinaa no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ baabi a ne ɔte no na ɛhɔ nyɛ. Ɛno nti na ɛmaa ne san de n'ani sɛ yɛnkyerɛ fie hɔ. Wadaroma, pɛ baabi a ebi ɛhɔ bɛyɛ kama kakra na ma ɔntena hɔ na ɔmfa nhwɛ akwadaa no na yɛnhwɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ. Nhyira FM. Ma mo nfa mo mmra mu. Okay. Ɔfa. Wadaroma baabi a yɛ na me mpɛ sɛ agya eh, pakyɛ ɔbra w'anim kakra. Na agya wayɛ panyini nti no panyini kasa a na yɛ sɛ asɛm no yɛaka awie nti na na metwɛn sɛ yɛbɛte wɔ faase anum asɛm. Baabi a wɔ faase abɔ nkɔmmɔ yɛ akɔduru ni deɛ na woka? Mmom deɛ mebaeɛ anɔpa no metee hɔ me deɛ na mepɛ asomdwoe ɛsiane sɛ ɔno na wu. Okay. Na ya wo deɛ kɔ mic no. Ɔno na wo enum. Na ne papa no, ma me mmerɛ ne papa no mu kakra ansa na maka deɛ ɛkyɛ. Na ɔhɔ ara ne ne papa, me deɛ na menim sɛ deɛ ɛkɔyɛ ne ho adeɛ no, maasi baeɛ hɔ mpire no, ɛhɔ Pearl River. Nti me na medi anim baeɛ a yɛne ne maame ɛne no, na ne nana aberewa ɛwɔ hɔ bi, na ɔwɔ fie hɔ bi. That time na ɔnyem sɛdeɛ na ɔka no pɛpɛɛpɛ. Eti ne maame no kaa sɛ ɔbɛma yɛ list. Ne papa bi wɔ fie hɔ. Okay. Hmm. Nti mi deɛ maame no wɔn kaa sɛ ne papa no no yɛ so sɛbi yɛn ti kuro no mu hɔ. Mm. Yɛn ti hɔ. Hmm. Nti mekɔ baa de ebe mu na maame no ɛmaa yɛ list no list no twintwɛn ne nan ase. Osi sɛ ɔwɔ yɛ na yɛpɛ sɛ yɛde to akwadaa ne din ɛna papa no sɛ sɛ yɛamɛyɛ ne ba no ho adeɛ a ɔmpere ne yɛnto akwadaa ne din. Hmm. Ba mmara no wɔn de wee yɛn ɛma yɛn yɛ te aseɛ. Patro kasa. Ɛma yɛn yɛ te aseɛ. Ayi patro kasa. Ɛma yɛ te aseɛ nti sɛ da no yɛ baa yɛ yɛyɛ ne ho adeɛ wie yɛ no yɛgyina so to akwadaa ne din. Mhm. Ɛwɔ ɛyɛ yɛ yɛ ma yɛto akwadaa din saa da no. Okay. Ɛkɔsi sɛ akyɛ oh. Na me tiaa nso wɔn se papa no ɛkɔyɛ ne ho adeɛ maa no ɛnyɛ ne papa no nti ɛmɛyɛ ne foforɔ na mo so foforɔ sɛn ɛɛ ahɔhoɔ no mo se papa no ni mhm. nti akyɛ na me wɔ me ba bi wɔ ayi secondary school me ba bi wɔ secondary school mhm. ta ne me kɔ PTA ɛna papa bi de nɔɔma ɛfrɛ me ɛsɛ me yɛfrɛ me maafo kwamra maafo ɔna ɛfrɛ wɔ Mr maafo no mesɛ na Wo na wo fa ase ne ɔmari no. Ɛna mese na wonim sɛ baabi a mobɛyɛ akwadaa no ho adeɛ faeɛ no, wonim sɛ ma moanyɛ no yie. Ɛna mese yɛ deɛ wontumi mfa fufuo bu nyɛ dɛn ɛma yɛn. Na sɛ mmerɛ tenten no na wo wowɔ he? Ɛhɔ na ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene. Mm-hmm. Ɛna mese o sɛ me no menkasa ntia wo. Mfiri mfi dodoɔ a ɛbɛyɛ ɔbaa yi ho adeɛ ɔne no awo nnipa enum. Wode mfa ne sɛ dɛ yɛgyina so yɛyɛ ne deɛ ne yɛawo no. Nti yɛawo nna nti sɛ akwadaa no koraa no obiara nya mfie mmienu mfie mmienu a sɛ nka mfie nwɔtwe ɛkɔ du mhm. wɔn ne a mɛtwe ma nso no adeɛ na sisi na wɔsɛ yɛmɛyɛ akwadaa no ho adeɛ na ɛho adeɛ deɛ mehu aboa a yɛanyi ne yɛn mmienu nti ne ho adeɛ deɛ nyɛ adeɛ ɛbɛyɛ. Agya wonim Na me mempɛ sɛ nka ɛhɔ no yɛate hɔ no afiri mu no. Sɛ no ne tiatia ne sɛ mhm. yɛ me haw paa ne sɛ Kwame na aware te fie hɔ ɛna ma ɛyɛ ma asi soso akɔtena hɔ. Okay. Ɛti mi mfitiaseɛ no koraa na ɛbɔ bɔ ba no mɛmɛ kaa sɛ nka ebetumi a nka ma asi yi no nkɔpɛ baabi nyɛ den ɛntena. Okay. Sɛ na ɛbɛyɛ a asomdue bɛba. San sɛ ɛyɛ hu. Mhm. Biribiara bɛtumi asi. Biribiara bɛtumi asi. Yɛso yɛn te kuro no mu. Nti mekekaa ne saa na me wɔfa ase frɛ me sɛ ɔmo ɛɛ maase asan de ne kɔ ahemfi. Okay. Sisira dan ne deɛ. Ɔne ne nkyɛn. Ɔbɛgye. Mm. Nti me deɛ. Nti baabi a yɛka bɛduru yi. Nti me deɛ nka me ma adwene ne sɛ. Wofoa so sɛ wɔmpɛ baabi ma no. Ɔmpɛ baabi ma maase no ɛntena ne somdue nyɛ den. mmra bɛn ma se. Okay, yɛ yɛnya obi wɔ ahoma no so. Mm. Eh, producer wadaroma. Aha, eh, ɛgya Omari ne wɔ paase bi wɔ aburokyire. Na ɛm sɛ nkɔmmɔ yi a yɛdie wɔ biribi kakra ɛka. Yɛnkɔ ahoma no so na memma no akɔ aba. Eh, eh, ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ayo. Eh, ɛgya me mo akɔ aba, me wɔ aba nhyira 104.5. Ah, me gye so maame, biribi abɔkɔ deɛ. Nyankopɔn adom, yɛ ho yɛ na wo nso ɛ? Ah, Nyame adom biribi abɔkɔ. Wadaroma, agya eh, Kwame Omari, wo ne ne bɔ abusua sɛn? Oh, me na medi n'akyi, ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ne wɔ faase kura mpo. Yoo, yoo, eh, mpakyɛ agya wonim nea ɔka sɛ? Ba no no, ɔwɔ he? Ɔwɔ US. Ɔwɔ US, ok. Agya Wadaroma, nkɔmmɔ a yɛredie yi, yɛaka bɛsi baabi kakra, na simi ma wo sima kakra, deɛn na wobɛka akyerɛ yɛn? Ok, meda ase. I think sɛ a couple of weeks ago na me bra ka kyerɛ me sɛ me yere a ɔne na awo yi ɛyɛ ɛyɛ maame Hannah de n'akɔ nhyira. Nti nhyira nso deɛ na nka me fie a na me try nka me ne awafo ɛɛ one or two people bɛkasa hɔ na nka yɛho how a yɛbɛtumi asɔlvo this thing out of um, radio anaasɛ nti me ne Mr. Ofori kasa ɛkyerɛ ne um, me nso me mmoa nka mɛtumi de aboa na issue wei no but ɔbaa no nso sɛdeɛ ɔwɔ insist na but madi kan ne Mr. Ofori adi nkɔmmɔ bi mu sɛ baabi a nsɛm no rekeka kɔ no, woanhwɛ yie a, um, me sɛbi me nuabaa me sɔre sɛ me nua me bra wɔ fie anaasɛ me bra yɛ agyapadeɛ Medɔfo, meba, gyina so kakraa bi ma me na memma ɛyɛ adom ahwɛfoɔ akwaaba a Nyankopɔn akyɛ yɛn nkwa kita nsa bosome ne da ɛtɔ so 30 ne nnɛ na ɔbrɛ yɛdie yi. Yɛn nuabaa Hannah Mensah n'ano ɔbaa yɛ yɛn nkyɛn na n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔne okunu agya awadeɛ, ne ba yare. Enti mfeɛ nson akyi no, wasan aba abɛtena okunu no fie yi a wɔte hɔ. Ne ba nti na wɔwɔ fie hɔ. Na sesei no, ɛɛ, wɔbae sɛ wɔbɛpere ɛyɛ agyapadeɛ no. Ka barima no nkyɛ na wɔmfa ne deɛ mma no. Yɛmaa no kɔɔe sɛ yɛhwehwɛ Agya Kwame Ɔmare. Nyankopɔn adom ɛnnɛ, wɔne ɔba, wɔne ɔmaame ketewa ne ɔfa nom nyinaa aba. Yɛdi nkɔmmɔ no aba abɛduru sɛ wɔpanyin no se, ɛdan no koraa no a ɛɛ, Maame Anna ɛrepere no, Ɛda no koraa wɔ manso mu nkrataa koraa nni ne nkyɛn mpo na watumi asi ne bo sɛ, Merekyɛ no mama wo fa. Enti yɛdi nkɔmmɔ no, ɔbaa no se deɛ ɔbɛyɛ ama me biara wɔ ɔno ara ne hɔ. Barima no nso se, Ka deɛ menyɛ mma wo. Ma suggest biribi kakra, adwenkyerɛ mu ama wɔnom sɛ nka wɔmpɛ baabi ma ɔbaa yi ntena na ɔnya asomdwoeɛ mfa nhwɛ ne ba no na agya barima no nso nya asomdwoeɛ nwa n'awareɛ. Yɛakɔ ɔfa no nkyɛn, ɔfa no afoa so, na n'akyiri ba wɔ US a yɛanya no ahoma no so. Yɛretie deɛ wɔno nso bɛka atoa so na afei yɛahunu asɛm no baabi a yɛkyekyere no pɔ de asie. Nti waba a, mema wakɔ aba. Me din de Ɔhemaa Benewa. Yɛnkɔ nkɔmmɔ no so. Ɛɛ, ɔpanyin mpakyɛw, toa deɛ na woka no so. Nti Maame Benewa, um, deɛ na metoa so no sɛ, um, medi kan ne Mr. Ofori di nkɔmmɔ bi a na mefeel sɛ nka um, yɛbɛtoa so afiri hɔ but a nka yɛntoa so, asɛm no ntoa so mma mɛduru baabi a aduru. Um, Toa so firi hɔ a because wa wa eh, waka ho asɛm. Okay. Nti sɛdeɛ ne meka naa ne sɛ ɛkame ayɛ sɛ me deɛ na mehu sɛ ɔbaa no asɛ um, ɛnyɛ ne ba no yiedie mu na ɔpɛ ba sɛ siai no sɛdeɛ me wɔfa di kan ka uh, me wɔfa ne me brada na di kan bisa sɛ ɛsi a na asɛm no ɔma di kan akɔka du baabi wo deɛ so ɔse me brada uh, Ɔmo kɔ ahemfie o kɔ kaa den o sɛ me bra sɛ ɔntumi nyɛ a me mɛgyina mu ayɛ deɛ ahemfie no ɔmo kɔ kaeɛ no na asɛm de na Oh, ayɛ. Oh big mama yɛ mo yɛ nsɛm abrɛ yi wayɛ adeɛ wayɛ adeɛ papapapa me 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 ma nkasa nwie na me ni kan nto ma ɔsɛ nyankopɔn wɔ nhyira wae. Okay, eti me tire deɛ wokaeɛ no yie deɛ a na kyerɛ sɛ asɛyɛdeɛ a yɛde too bɛrima yi so sɛ wɔmpa baabi mma ɔbaa yi ntena na wɔntumi nya asomdwoe nhwɛ ne ba no wɔbɛfa ato ho so no ayɛ saa na ɛteɛ. Sɛ sisi a no deɛ ɛno na akɔyɛ ne haw anka ɛmmɛduru ha nti wo deɛ sɛ no ne issue deɛ a wo deɛ I will solve it na biribiara mfa n'asɛm nkɔ na akwadaa no hwɛ mu because madi kan akora afrɛ akwadaa no ɛyɛ de ɔyare no aka yɛn sɛ ɔno na ɔyɛ panyin nti sɛ ɔmo bɛtwetwe asɛm wei a they will end up losing everything baabi a asɛm no ɛrekeka kɔ no sɛ bi me wɔ fate hɔ no nkurɔfoɔ nim no nti asɛm no ɔmo a ɔmo nim asɛm no ɔmo gu so a ɔmo ka asɛm no kɔ naa no ɛbɛkɔ twetwe nsɛm bebree aba which ɔbaa no yɛ awɛ me na mebɛ bɛli me bra na ɔka biribi sɛ ne n'abusuafoɔ na ɛkae me na mefiri Accra saa asɛm na mewɔ Ghana ɛna mebɛ bɛli me bra a yɛaka nsɛm no a kyɛ sɛ akɔyɛ sɛ sɛdeɛ ɛteɛ no nti abusuafoɔ kakra wɔ mu nti asɛm no ɛdae natural death but sɛ ɔsan kɔtwe asɛm bi a ɛbɛkɔfa nsɛm bebree aba that is why maba mu sɛ Sɛ ɔfeel sɛ ɛno na ɛyɛ ne problem sɛ me bra sɛ ɔnni biribi a ɔde ma no a, saa biribi a na ɔnni a ɔde ma no no, wo deɛ I'll solve it na asɛm mfa n'asɛm. Ok, w'adaworoma, ɛyɛ, me mma wo nkasa pii nkɔ akyiri. Mɛ, mɛ, mɛda wo ase, na nka ma yɛnhu, sɛ ɛbɛyɛ a yɛaba mu yi, nokorɛdie bɛba mu nti, nka da bɛn, yɛma wo berɛ bɛn na saa dwuma yi woatumi adi ama no afiri hɔ? Um, Mr. Ofori, eh, me ne ne kasaeɛ no, meka kyerɛ no sɛ, sisi ayɛ no, eh, it's either sɛ me bra na ɛbɛpɛ baabi anaasɛ ɔbaa no, ɔbɛkɔ akɔpɛ baabi. Wɔn ka amount bi, said amount bi wɔ nkɔmɔ a wɔn kɔdi wɔ n'ahemfie ahemfie hɔ no. Nti sɛ me mpɛ sɛ mɛkɔ so ne ɛyɛ no, ɔbaa no yɛ aware, me bra nso yɛ aware. Between the two no, baabi a wɔn ka kɔsi yɛ no, that is where a mepɛ sɛ mehyɛ aseɛ firi. Okay. Ɛti deɛ deɛ aba a nti deɛ ha deɛ na ɛka because ɛhɔ amanto yɛ anka amanto bi anto so. Sɛ sɛ wobɛkɔ akɔpɛ dan no bi na wama no ahunu ne boɔ. Wo a wobɛkɔ akɔpɛ. This is the problem. Na wabɛbɔ yɛ amaneɛ ne yɛne no nkasa no wɔnhwɛ no wɔnyɛ ne yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ani ne akyerɛ bi. Ɛsɛ ɛdan no mekɔpɛ a eh, me ne nkwadaa five no nyinaa na ɛkɔ tena mu anaasɛ me mekɔpɛ. Sɛ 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 tie. Nkwadaa five ne sɛ wɔn mu nyinaa na ɛte. Nkwadaa no na me ne wɔn na ɛte o. Nyabotere. Wokɔpɛ asɛm bisa. Pakyɛ nyabotere. Me ne wɔn na na ɛte. Maame, hwɛ m'anim a. Mmienu no nyinaa, wɔn yɛ a na wɔboro wɔn na wɔakɔdi me maame hɔ na maame wɔn kɔ sukuu wɔ hɔ nom. Nti wɔn nyinaa me ne nka ne saa asɛm no. Maame, maame. Mese yɛ wo na wopɛ Hana. Yɛ bɔ nkɔ maame Hana. Yɛ wo na wopɛ na aba ne woka no ɛne me mɛpere ne saa o ɛnka nkyɛn sɛ me na mepɛ ɛnyɛ me nyɛ kom ne ka asɛm sɛ me nka ne saa sɛ wo na wopɛ na aba ne saa ne sɛ efie hɔ a wote obi ampam wo ɛna awareguo mpo de awareguo yɛbɔ nkuo ɛberɛ a yɛbɛgye wɔ awareɛ no yɛbɛgyina yɛ sɛ maame sɛ wowie fira mekae w'asɛm mu bi wo ba a ɔtɔ so mmiɛnsa anaa ɛnan wowoo yɛ koraa no Ɛnam asetena pa a ne yɛne wo te a ne bɔne nni yɛn ntam nti koraa, wobaa me nkyɛn wɔ kwawu bɛtenaa me nkyɛn dii nna kakra ansa na woba Kumase ha. Na sɛ kwawu deɛ time biara meba hɔ. Time a Kwame ɛmaa wo so de wo too kaa so bɔɔ wo bo maa wo bo hoeɛ no, hwan na ɔmaa no tee saa asɛm wɔ bi? Deɛ ɔgyina wo ware kyire koraa wɔ time a ɛbɛyɛ ɔho adeɛ no, ɛyɛ me brada nim. Me bra no, ɔno ɔwɔ high school ha, wotumi kɔbɔɔ no amaneɛ. W'akumaa baako nso so, na ɔno nso yɛfrɛ no Deda. Kumasi kuro yi mu ara nso na ɔwɔ. Wotumi bɔ no Deda no ɔne hwan? Ɔyɛ me ɔfa ne ba sista kɛseɛ kɔkɔɔ kakra. Ɔno ne ɔno no ɔno na ɔka Kwame ne nua Kwame nua bɛrima. Ɔno no sɛ ɔno no menim no. Ɔno na wokɔ kɔfa ne din aba mu yi ɔno no menim ne wɛ. Wonnim no koraa berɛ anim na wonnim no. Ha ɛyɛ deɛ Hana mese berɛ anim na wonnim no. Na berɛ no mu na menim na menim ɔfa anim a baabi a na ɔte deɛ menim sɛ ɔte high school baa na ɔnim okay wode wode wonim deɛ no ɔte wode fa no sɛ wonim deɛ no ɔte me a mebɛgyina hɔ sɛ ɛna no wo wotumi ka saa asɛm wei ho asɛm bi kyerɛ yɛ ɛnɛ dan no a kwa ɛɛ deɛ ɔwɔ hɔ no ama kwan sɛ ɔrepama wo no ɛyɛ akwala na ɔyare no ntia na nka mesi ne pia ka kyerɛ wo nɛ sɛ nka sɛ ɛdan no koraa nka ɛma so saa na asase ka ho ɛfiri sɛ. Asase Ɛnam mua. sɛ Wo suban ne wo nneyɛe a wodie wodaa no adi nti no. Meba maame meba. Sɛ wokɔtwetwe saa nneɛma wei nyinaa ba deɛ a, na kyerɛ sɛ Deɛ dabi. ɔno na ɔkɔ so na ɔkasa no. Ɔka Deɛ deɛ ɔka ɔka no. no. Deɛ hwan kɔ so a Deɛ ɔkasa. woka no, Ɛno ɛno na na ɛkasa ɛbɛma saa. me makɔ akɔfa nsɛm ayɛ Ɛno den ɛno ɛde nti. aba. Aha. Ɛno nti. Ɛno nti na ɛma metwa nneɛma so. Nkwadaa ni nti Sɛ Hana. nka meka asɛm a, adeɛ wei a asie ho asɛm a, nka wo koraa mpo Adeɛ nka wei na wonka. asi na yɛwo wo aba ne nyinaa. Ɛnyɛ me na mama no aba. Sɛ yɛwo na wama Ɛnyɛ me na mama no aba. Nipa na ɔno ɔte hɔ no, monim nipa ko a ɔte hɔ na moka n'asɛm fa. Yɛn a yɛawo yɛ ba Wawo ba. tete na duru ne Wura tena hɔ. Wo na Bɛka wonim deɛ woka no. Me me Because nka wo deɛ. mmerɛ bi woka asɛm bi de kyerɛɛ me. Saa asɛm no, Mekaeɛ ɛda hɔ. mese mekaeɛ Ɛda hɔ. Ɛnyɛ wo woka saa asɛm no de kyerɛɛ me. Ebi na wote a na woka no. Mɛka nso so. Yoo. Maame. Mɛka nso so. Ɛno. Firi sɛ yɛma wo so to kaa so ɛbɔ wo ma wo Hello. ho a bɛrima na ɔbɛware wo. Wo, mewɔ adansefoɔ o. Mewɔ adansefoɔ. Mese mewɔ adansefoɔ. Mewɔ adansefoɔ. Eti fie na na obi abɛtena mu na asesa wo nneɛma Ɛnɛ abɛtena mu no. asɛm no Wokɔ yɛ anyɛ yie ama wo. Saa na Ɛyɛ abɛka yie ma akyerɛ wo me. nka wo ma ba. Saa na abɛka akyerɛ me. Ɛyɛ asɛm bi. Ah, Saa na abɛka akyerɛ me. Saa na mɛka akyerɛ wo. Maame. Ne nyinaa nso so yɛ wo maame nso na ama saa nsɛm wei. Saa na abɛka akyerɛ Adɛn me. na wo ba wafrɛ no ama? Me maame na adɛn na wama no ama ha bi? Sɛ ɔbɔ no amanneɛ sɛ ɔde mo ba nka mma ne Obi na bae. nka nkyerɛ wo. Ae. Obi na Ɔba nka ha sɛ me asɛm maame sɛ ɔba ɔba ha maame no. Bisa baa sɛ me maame ɔba Obi ha. na nka nkyerɛ Bisa wo ɔno sɛ ankasa ɔsɛ sɛ. maame Me no. ne maame ɔnni ahoɔden o. Waba ha da. Waba ha da. Maame. Why? Maame. Waba ha da. Ɛyɛ twa so. Sɛ asɛm Ɛne yi me na nka nka no saa. wobɛtumi aka a, ɛno kaakaa w'asɛm wate aseɛ. Yɛduane kakra a yɛdie a yɛboa ma asomdwoe aba no sɛ wompɛ no saa a, yɛbɛgyae akyire deɛ o. Asɛm no, yɛaka abɛduru baabi a nka yɛde resi koraa. Enti mesrɛ mo, maame, w'adaworoma, sane sɛ wo nko ara wontumi nka nti a wode brɛɛ yɛn nti, yɛde yɛn nan resi so na yɛaka no sɛ, yɛbɛhwɛ ma ɔpanyin yi a yɛne no akasa yi, wada ɛdan no, dan no woakɔpɛ bi, sɛ wo ne wo mma num o, sɛ wo ne baako o, sɛ wo ne sɛn o, Pɛ dan, ɛnɛ deɛ sɛ nyɛ single room mu na baatan wɔ tena, pɛ bi ma yɛnhunu deɛ woanya, yɛmmɔ panyini no amaneɛ, yɛnyɛ mu dansefoɔ, yɛmmoa wo ne han dan no, na asomdwoeɛ mmra, wai? Ma mpakyɛw mate, but deɛ mɛsan abisa yɛ sɛ, ebia dan no sɛ me For han a, now te. ɛyɛ sɛn anaasɛ bia. Sɛ nti na yɛde rema wo berɛ, yɛ deɛ sɛ yɛwɔ ha, nti fa kɔma agent, wɔn a wɔpɛ dan yi bi no, ebia o mepɛ dan sei, Wɔnya ma wo a, ɛno ara sɛ ɔbɛbɛbɔ yɛ amaneɛ, produce amaneɛ sɛ, ɛdan no manya bi o, ɛyɛ chamber and hall, ɛyɛ 2 bedroom, ɛboɔ yɛ sei. Ne yɛabɔ ɔpanyini no amaneɛ na wapɛ de ama wo. Na afei yɛnni asɛm no akyi nhwɛ baabi a yɛbɛsane pɔ no asi. Mesrɛ wo. Ah, mpakyɛ ɔka mate. Yo, agya, mpakyɛ deɛ yɛaka yi, wogye tom saa? Deɛ menni hwee ka. Maame, deɛ yɛaka yi, wogye tom saa? Mepakyɛ yɛ sɛ ɛdan no. Dabi, maame. Tie, tie, meka asɛm. Seesei ɛdan no, mo nso ɔnkɔhwehwɛ. Sɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba nti no, mo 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 adwumayɛfoɔ yi, mo nso mommra ɛdan ɛhwehwɛ no mu bi. Yɛne di akyire bi. Yɛne di akyire. Wo deɛ Mommra mu bi. Ɛma ne haw. Saa, dabi. Ɔkɔpɛ dan no na wayi ne ba no akɔ anaasɛ ɔkɔpɛ dan no atrɛm na sɛ waba fie abɛhwɛ ne ba no. Ɔde ne ba no bɛkɔ no wakɔhwɛ no. Ɛno na mpɛ sɛ mehu. Ae. Ma me ne ɔpanyini nwie wɔ ɛyɛ ahoma no so. Agya. Maame. Wadaroma, sɛdeɛ woaka no no, yɛpɛ sɛ yɛkyekyere no pɔ de si sɛ yɛrema no kwan wɔnkɔpɛ bi. Wɔde mmuaeɛ bɛbrɛ Mister Ofori na yɛso yɛaba w'akakye ama woahunu deɛ akɔsie na afei deɛ wode reba no wode aba na yɛadi abɔ ho bra. Wai? Mate. Um, na deɛ na meka ne sɛ, mempɛ sɛ ɔkyena bi no ɛbɛyɛ sukuu kakokaa. Saa asɛm wei, ɔn sɛ ɛkame ayɛ sɛ asɛ ɔntee ne ho ase yie. Mɛsrɛ bebree, sɛ wate ne ho ase a, sɛdeɛ me ne Mister Ofori aka no, ɔnkɔ kɔpɛ dan no. Initially, medii kan kaa sɛ deɛ wɔka wɔ um, ahemfie hɔ no a, Deɛ ɛmfa nkɔ hɔ biem. Wo deɛ me wura yi, w'adaworoma, yɛmfa nkonkɔn baabi a ɛwɔ no kɔsi sɛ wɔbɛkɔ akɔpɛ dan no bi na wɔde mmuaeɛ bɛbrɛ yɛn. Yɛbɛfa deɛ aka no afiri hɔ, wai? Mate. Ok, medase paa. Maame Hannah, asomdwoe nti na yɛwɔ ha. Hwɛ, yɛn nyinaa yɛyɛ Akristofoɔ. Ewiase wei, da biara mede yɛ afotuo sɛ, yɛn nyinaa wiase a yɛwɔ mu, ɛdan, ɛka, deɛ deɛ fa nkosi ya, ebi na yɛte kuro yi mu a, nnwontoni kɛseɛ paa ne berɛ aso a, wagya mu, wakɔda din. Enti mesrɛ mo, biribiara a ɛbɛba biara, kukuru kakrakaa koraa no a, yɛde aboterɛ na ɛka. Pakyɛ woate aseɛ? Nti ka w'akoma to wo yam na ma asomdwoeɛ mmra. Yɛwɔ ha sɛ yɛbɛhwɛ na yɛaka bi ama wo. Nti ma w'akoma ntɔ wo yam. Baabi ɛda no, yɛde bɛto ama w'akoma atɔ wo yam. Woate? Yiw. Onua dɔfoɔ, wonim sɛ yɛn amammerɛ mu no, wontumi nkɔ nkɔyɛ obi ba ho adeɛ aberɛ a agya nnim ho hwee. Wonim sɛ agya sunsum na ɛkata mmɔfra no so, nti without a father no, wontumi nkɔ nkɔfa obi ba sɛ wo ne no rekɔ akɔtena. Agya sunsum na ɛyɛ biribiara, nti ɛyɛ a mom yɛmfa nidie ma agyanom no ne ɛnanom no. Without parents no, wontumi ne obi ba ntena. Na meka no sei no, na ɛmma agyanom no mfa nea meka yi na ɔma wɔn mfa wɔn mma wɔn tirim nyɛ wɔn dɛ sɛ without wɔn no wontumi nyɛ biribiara nti wɔn nhwɛ mmɔfra no, wɔn ne ɔbaa no bɛwo a wɔbɛgya mmɔfra no hɔnom sɛ ɛyɛ den ara a ɛduru sɛ akwadaa no rebɛware a ɔbɛba ne hɔ nti. Ɛmma wɔn mfa saa asɛm yi a meka yi na ɛmma wɔn mma wɔn tirim nyɛ wɔn dɛ. Ɛwɔ sɛ woyɛ w'asɛdeɛ. Gye sɛ woawu, ɛno pɛ na yɛbɛtumi de obi asi w'ananmu. Ɛno nti, monyɛ mo asɛdeɛ sɛ agya, na worekɔgye wo ba awadeɛ sika a, wode anigyeɛ na wode akokoduro akɔ akɔ akɔgye. Sɛ woanyɛ w'asɛdeɛ a, worekɔ ara sɛ wofɛre bi, asɛ obi bɛka ho asɛm, asɛ obi bɛyɛ sei. Mom yɛnsi yan yɛnsi gyinaeɛ yie, yɛnhwɛ mmɔfra no, na biribi sei, program bi sei ɛba na sɛ worekɔ ase a, wode anigye ne kokotii na kyerɛ sɛ obiara ahu sɛ wo ne ayeforɔ papa anaasɛ ayeforɔ maame. Yɛnyɛ yɛn asɛdeɛ sɛ awofoɔ, agya, ɛna, na biribi ni a, yɛamfɛre. Program bi ba a, yɛamfɛre wɔ aseɛ. Abusua. Agyanom mfa wei nto wɔn tirim, ɛnanom mfa wei nto wɔn tirim, na mma no nso, mokɔ awadeɛ a, momma mo awofoɔ nyɛ aware ansa na moakɔ mu, ɛnyɛ saa a, without awofoɔ nhyira no, biribi a wobɛyɛ biara nni hɔnom a ɛbɛtumi akɔ so. Fa wei to wo tirim, na fa tu anammɔn, fa bɔ bra. Na wokɔ saa ayi situation wei mu a, wo ho ankɔ nkɔkyere wo. Abusua, mede bɛsi ha sei. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Me din no, sɛnea monim no, Nana Akosua Adepa. Dasani nso, yɛbɛsan nso ahyia bio. Abusua, bye bye, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.